say na won sinifia. Won carry am. Me men kai ade. Una won kai she. Kwabla, una won kai she. Why wan so me to manem. Obe o say di matem. O say da bia udi matem tenya mo wa. Awu do jana u. Ah, da bia udi matem. Ah, oya babe. Me nyo ba bia. Oya. Ah, sanga beka. Awu jana u chimina. Kwabla, me me timi wo. Me me timi. Era? What matem say me me timi. Yes sir. Free fia, come say na. Yeah, me. Destiny, only Jah can tell my destiny. I think about the payroll. Destiny, Madam. Fama. Komo ya madam, acho woni me diye. Efa wo bayi hu. Ababa wani monyamfo. A wabakuri. Na 4 months na ni je wo hu. Na behwe abayo wa no nsim bi okika. Nti na omo kurum kase mu no. Omo nyini nche no. Owo kunu. Na mama chese ade abayo wa na ye no ka ketekete senko ya akasa etia no. Sa asem a me ka no. Etime se nyansa sembe ni wo. Na ma me obaji adi se. Osinjansa sembe ni wo. Nyansa sembe. Wayo. Me ban na kan sa asem. Forma yeti se me. Me kura no senka me pa sambre man ka manya wo krum a. Maybe what na fifin but tenesa wayo. Na aso obehwe atare bi a hyeme ma dress kama no ka kire me se enti ma fa me ho de ba be se me pe. Sam de krum ha de. Obia ni mo. Na se de o si dress. Me gina ona me hwe no am tim so wodi matem wodi tirim so to am wase konko. Ni tirimo anu wo kasa asem na me se abawie. O topin. On kasa so ba yo we Mami, me nya sure say oba no obebe. Osu. Ade wonyi me nyana. Obia nu awawa no. Obia ni wa waware me ba no. Me se hwame a. What did you make at? Ote. Hwame a jobia. Oti promo han what is me bia wale. Wo fa busebusa. All of you know. Ana maloko puna wudi ane. Come very inside. Wudi ane da kwa wura inside. O makache o se tu free fia ha. Me kura nya se makache o matu. Se free fia ha. Na wa bana sa me fia wura medan. Matumu a. O se paka se maloko no. Ade. O ba wa se me ne be man monyamfo gina. Ma se mo ni. Wo do ade ma se. Me na me oba no wo no. Wo kuro be so. Na ka me kuruma every day. Wodi o mu na akire wo na wunya baabi nna no abesere me e na mse na sa na tie de a emre kakra na so ubedi no se me be yaka o ma amra na wa nti awde wa hwu se be ma se pa wuti bo ba be me da no so ho etu afuru papa bi baabi a bosi wa hwe etu ho be ma konofo we yede ne kobosi abo so ofe be ma gina we ya yede ne kobosi abo ye hu ya ne yede na ma etu afuru so ho etu de yifiri na ye mato aso we wano baba ya na tu nyina epe ezo mbi no mo kwa ye de bi hu so we be ma na we oba e ba no wono fo oni no fo yo e twanenim we bi ntwanenim na so wanyam ojina so wanyam nti se wo ba wono fo na so no so nyama se wo wi an no fo ba hye wa hu be ma wanyam la sikafuro na odigina ho sikafuro odi a wo so won pebra bia bo na wanya bia ma wafu abanti ko ka che bi se obi nyam hwe wa ya ase ana akwe se de be bo so me kra woni di ye no wa ba ba gina ho se bo na apie nti wa ma chewe na me ho ntome wate ase ugina ha obegina ba kasa ase wase no hwan se be ma te se wo pa na woni oba woni ne to maame ada na ba akum aye ura wonti ne etwuma nim yo wonti ane wase wo en fata kaniba be ya san ko guchi wache wa ha wa wo funsu ohine ya wo de bre ma ba ya kota na ni mu ohine afu ti se kota ba yi ohine ma men ka ba kosim be ba ni mu odu obetimi aje efa ye furu no e wo ho no kasa na ye be chepa because se me no ko e bi si e kwa akọ bosia me ye hwe mafu na de be ma me na furu wi na e wo ho no
ɛyɛ bɔbrapa Sa. Bɔbrapa no one your center table we wo anyame me wo ne me kasa we na mesesa me nsa agusu Mo. center table Mo. ɔhene afutuo nsakra ni Center table ampa. bɛyɛ asako wich na wo mfiri krom Me kɔ kora. wonyɛ de hye Me kɔ. me yɛ de hye Me kɔ. Yo. Oi. mate Eh, me wani mo why? Okra han. Meko. Na dia ye wa nkwa wo de hwe. Ma asew. Ne trousers si fam. Nso de hwe. Da bia kan ma beka na ntim. Ba o yale ne me na wo ho duru ba o. menyare O yale. ada aso Ono ba no o da yare mpa so ana se o da hen mpa so no ase ne yare ye no. No na wa ho aduru. Ahema se de you say o twini mu a. Wei. Na me no na da dem. Wei. aso benya sure se ebe Hai. Ase wei. Mi si ja bibia ma me na se we de we wa keka we. Ase de. oh mama force hope me pese me de me rebishi Me na ma wo oba no. E na so ani je na me si ja. Na we na we ja we chere wa ti we na we chere papa. Wo de di wo gina ho chire. Eye papa. You don't understand now. Mommy. Ana na go fusa. Mommy. Yeah. Mommy, I know for my no kasa. I know for my no some one, I know kasa, mommy. Na ne me na kasa na adon say ye. Mommy, I mean me adai. Ana dey ase. Me kwa me oba okrom ha. Mommy, wa o kan wonu wa so no so amana duru semre. Na ho ofe. Me na me ho fa sesai. Ho nyina o te so. To so ofe wa ha ne. Mommy, me mpesa ne kika me mpesa ade no. Me mpesa ade no, mommy. Enti pa nipa ne pe wo na ade bufo dwedwedwe na wa. Se wo wunim dwom. Wunim dwom o. Ha me wo ma me ma ba abro ya me gina wunim dwom papa. Se wo gina wo ina hwe be ko. Na hwe fa o ma na. Ho na be ye. Me yi be ko. Obe yi ha. Me yi be ko. Obua. We de o de amemem. We wa ya choyi. Wo de amemem fina. We wa ya choyi, mommy. Yale anko a. Yale wonu wa kese. We sade we mudi ne ye de mommy. Me da me mpano. Sade no na mo be wo me ase totwe. Wo to ho a. Mommy. Make na wo di ayi na wo ye. Mommy, me di asan ha sei, mommy. Me pena pa. Some be wale sa fo. Eh, come come wa fi. Ne fifia kwai. Me pena. Ne fifia kwai. Wo ma me fi. Wo ma me fi. Wo dam. Wo ma me fi. Wo bo dam. Wo so no na de ka me wo ma me fi. Kwa fa ju fam. No na wo so so. Fa ju fam. Wo ma me fi no so na ma me fi. En na ka fa na. Wo no so sa ai be ko no na ma me fi. Wo na se fi. Wo bo dam. Wo na se fi. Wo ni wo. Wo fofo le. Ka wa be no de ase wo na se fi. Mami, Ka wa be na be ko de ase wo. Ka wo mpan ka wo ka chensan ka wo mpan. Obo me no babo na nya kokoko. Oboy wa. Me no babo na nya kokoko. Ko no wa nyo so me. Wo dam. Mami, no na me pe. Me se wo twu mu. Me ko na me pe. Anya on si fi ha. Ai wa no jaba. Wa bo dam ate. Wo ma mi fi. Wo ma mi fi wa no na de ka sa akra nya wani mu. Sami oba abrewa ma tete mi mo wiem no masi pie ba ko esi wo na wa ko krokase mo ba bi te sa wo untimi nya hwe no aya bibia bo ama me ma ya bi yi na wi mi boni aye ma ya bi wo na sie ko ma mi fie ko ma mi fie bi person ba no so wo ma me wudi na wo so a wa bo da mo atra me ka sa no papa ba jina me nya ma de nya me a je ge wa twuma no tete se de wo bo ai ba to trumpet me ma me te se wo de aka apre wo de se wo se wa te anya me ma fa de bi dia he ma cry bi da kai te se wo de be samma me me se nya fia ha se wo fa for my na wo siri fia Wati. Hohoa me kuruma nya hanam firi. Enam oba yi sunti. Oba me natena. Good morning. Mo hoye. Oba me natena. Ahoche kakra ba na maba ba hyasi a. Wo hu se enipa no okun a one ne te. Osisi kina eno ana mefa. Ade a me ye chaman.
sɛ me contractor sɛ me manager so wana kyerɛ sɛ fa wo dibre bi ana wayi bi esisi obi a woni bi masa enam de wo yenti no maso mpoma ni ma ahwe ofie ho bia so bia o de obeye na masase besi so anwetuo wonim sɛ ye wadwuma nti ana watu a ne wahunu hu nyansa ana wutu ne wanya osika me ku adwuma ɛyɛ adwuma but me enya adwuma madwuma me ye ana ne ma ye basa na adwuma na abafo eti sɛ maba ba sha ase na sɛ me hunu aha se na adwuma no so a ɛno nkyɛ sɛ me mpebrewu wo na wanya osika masa so di osika ne gya me yire na wudi na chi na ɛna mo wusunti no yɛmfa menya hwe hoho a me wo kurom anya sa de masa ntwa yie ɔhene wakasa ɔkasa pii mpanyinfo nso sɛ kasa bebree wɔ yɛ na mfomso anyɛ dɛ empem ɔbaa na wo ka na asɛm nyame na makɔ akɔpɛ no me nkɔpɛ no ɔmaame ɛna ɛde ne ma me esan sɛ mpanyinfo hu baabi adeɛ wɔ a ɔmo hu ɔbaa no ɔmfata yo ɛna kurom ha me wɔ no ɔbɔ me ho mɔden for my baby abefa bia obi abu me for my ti maame ne pɛso ɔde ne ba ne madefoɔ sɛ ne bɛyɛ a adidie ɛne yidi nso bɛyɛ de ɛbɛba na busu ne ka me nkokura nka wokura de wo mfiri kurom ha yi adan na wo nkɔ wunchi wonye me kurom ni ɔno nso nye wo kurom ni na sɛ me ne tena na me ware na yɛsɛ wo kurom kura pɛte du na ma bi yɛ de bi ka me ne mienu ɛna ɛbɔ bra ɛkɔkɔkɔ a ɛba kuro yi mu a iti wani ha ho na den na sei na maame no na sei me nkɔpɛ o yire eti sɛ maame no onim de ɔya wana kyerɛ sɛ ansana awale mu no Forman Tanasina oho ye ka odiska rante nana ba no okunkom fans na ya dos guys nana ba enu ti na wo yesa no ohene me enu ti na wo yesa masa menyi wade masa me no ahana me wo no me no nyise bia me hoho ti na de ne asem bia o masa me yire ma de onu ti na mo kuruma se eti what so ya masa ge no me so ni je obi mu a enye papa na wo firi kurom ha na wo ba bete me won ni wo kurom ha me mfe ti yen asɛm a waka kyerɛ me sɛ wo hu sɛ memini ni gyina obi ma enye papa eti me mfe ti yen ye me kyiri ne sɛ forman obi ate me warning okay oba no bɛkɔ so an my day makɔ animu magye no afiri wo nsɛm mate krora fi sɛ ne me kyiri so obi bɛɛ day Forman ade na asi ɔhene wo ba kurom a what is obi ate forman warning da unia ade wo te forman warning oje me na ma ka o na onim sɛ oje wo yele me ko uni me pachomba me ko uni me oje wo yele me ko uni me bema me ko uni me dabi nipa no oja na ne kasa no na me uni me me nimu o kasa me hoho dabi o te mama kan sam cho o ye hoho mo kwan be fa so ni kromani be kasa wote wan hwe ni yawo ade efe be your time wote ade na time kromani na wona ne kasa sa nipa no oja o unim no wo ba be te kromani warning wa ba wani anda ha wo do nsasini ebe free anu ma ko be ala me kasa enya wono na ye ma para onu ni ja onim no wona ne kasa ba sa se de no krache me de hu bibi sa de amasa mo kwa ba fa so abe na anti kroma anya sa woni nka yesa woni nka krache me ka kyerɛ wo bibi akɔ ne kɔ ka kyerɛ wa ase me mepa wo yire ɔdo na de ne ma me ɔten kra ɔte ayi maame na ɔte kuro ni atifi hɔ no a ne baba yo bi free kuro kɛse mu aba no ma gift ai efi hɔ na ɔte ɔnyɛ adwuma ɛna waba bɛtena maame ne so wɔgye di maame ne botomu a bɛpem ne for my maame nka asɛm nkyɛ no wɔ ka bi sɛ wo gye ne yele for my side and the wo de wa beti abɔ ho asafo hen wo kuruma wo yɛ nka wa asɛ na mu sika ntine maame nka asɛm nkyerɛ wo ba kuruma wo hu sɛ for my asisi obi agye na ade da for my ɛyɛ adwumaden for my abɔbrapa for my agini din mpanyifo si ewiasim yɛbagye die yɛbagye ni nkyɛn na for my nyoma for my aye ne kurom ha nyina na for my me gye we afiri ne nsɛm adeɛfo na apɛ saa na
Mommy, we are sassy. Oh, come on, 2 million. Come on, Man, say 200 city. 1 2. Mommy no me man 2,000 and I'm the jail assassin. Me catch you. Uduru ha na oba be kase me sisi na oba kan ka me pamo. Oh man, dem say me hu me bra pen na me chia. Fuse mo akwa. Na isi awo kwa ni say. Me kofie. O kofi. Enti me nju obi ade da me first sisi so nju obi ade da for my pesa. For my wo hoyi. Empenfu say Cash. Godfather. Kai obi di aba. aya brefi. What was you? Kai nana ba. Okunkom. Ha, wadada. Kache. Ago. Amono adamfo. Hey. Bebe. Amono adamfo. Na ho ye bi. Ho yo na so e. Da oba de ase. Bi ade de osu nya da. Amono adamfo ben dai. Da bia na we kuta wo. Da bia na etwa wa. Eno na ye meduane ya medie. Ese wa. Obuka ho boa. Na ai Maybe be ko. Oh. Na oko so ankra o. Ndese mi hunu mani we kura mi hunu mani le bia wafa. Na be ko so dis amne de me hwe na yefa na me hono. Ni me dan. Ani me ye. Oh. Na dan gba bia o. Oso o hwe be. Hey. Sanu bebe. O baba ne ne. Ayo, uni abani. Hey. Uni abani. Aso. Ti wadim, na wanyinya mo ni se nkwa ase ye. Na usa. Uni se sa. Na usa kete. Hey. Be ko yire ne. Onya na yiri o. Se o se nyande. So wan. Se be ko ne nete. Ti wan. Hey. Na ho ye de. Me yonko ne be ko. Sa. Nso de minimum oda. Me de minimum pa. Na usa. Ana be ko so nye kuru ma na me be ho no. Minim ne kuru kese mu. Ho na usu ni. Ho na minim no. Mi kura kan bebusa se na ho de be ko de wo. O be fe. Minim ne kuru kese mu. Se sa atama me firi kuru ma me ko kuru kese mu no. Me ne ana na me ya na me ko hia no. Ti obepie kuru ma kura na ye mwanwa. Hey. Come in chire mu ampa. Na okunu we. Yes, ye almost a mutu anwia bi nto so koso bi. Jantro no ate. Ma fan tran tetew. Ade no akoso aso ade bi. Anwia no. Ade anwia. Wo be ma won pe bra o sori ade bi o ti fie se ya, o ti fie se otori. Uma na adwuma kra wonye. Anwia be no akoso aso. Ma mentu num so kwa wo ye. Ade ayi. Ka se bi o akotena ko ti ho na kan ka se eba. O kan ka se dodo ebe sen. Be ko. Ai. Ana me ko akọ hwe no. Kwadwuni be ma we wo. Amono adamfo mesere kwa kakra. Mati me ba mati. Ma minja wa kwa akọ. Obi ba ho no. Hey. Ka o be fa de ma me. Obi ba ho. Oba ho. Wa kwa ko jana kwa. O krokese mu kamisu me ni. O krokese mu no. Wo ya de ma me na wo di je se me ko jana kwa ni na ho hihye. Eno na nkamisu no mu. O busa die mu. Shoso na de wo ye ma me. Obi aban na wo hihye bi o ni mu da. Ene ne da mi hu no na wo kan ya asema tire. Na wo nya ne da no me de minimum. Bi ya no ni mu asema. Madam fu ba no na hweso. Na ya mo ye de yetina ke yenka. Mo ye de yetina ke yebeka. Jade papa. Wo hihye ni wa ye mi ko jawo ba wo. Wo de be ko. Hey. Oh my. Ema. Hey. We say me am ko tojumo. Oh my, we dey me chia o. Hey. Be ko.
Say for man I can ho asem kire me no. For man we dey wada roma me ba ho kakra. Ene say sebe Komo na hu hia sebe taso. You bet me edin he ya. Okay. They say ohoho na wi akukwa na ni abo. Na minim wa me yonku so ni de ne sa asem ne me kotudwuma na bo. Sebe di odi kan no. Ana se di ofuru bia pa no ese epia no. Ana di odi kan na ade ye ndia. Ene say me yonku ni wo ye hoho onfiri kuru dua yi mu. Yonku ni. Me yonku pa no. Wo yonku Pa kasa. Ana aso aye fo ma wo kurum ha. Obi animu ha me kura no mepɛ mu afiri ho yi. Na asɛm ne nkɔ banyina na ye wo soso na abesi wo so. Na se na me yonko yedi mbedi nkomo sɛ ɛyɛ abeba wa bi ɔne ne tie. Ano ne wo kuru kɛsiem ano mo ba kura wiase. Na nse ohun so woni ne idi aguru bi a nyamie ne kure ni entwaye. Ɛbɛyɛ gyae kyiri na kyiri die. Waka ama kurum afọ boys ne bi kura no edi na chi a omudo mu nse kekeka no